say na wa fa furo ne time wa son say kire say wo kwa no akwa wo fa ne ho fa ne ba eti wo mde na ni kire mo e wo Orma hospital ye no e wata fom pankro no kropon ne mo e wa sante mantemo na mane bo no kwaso e kire mo say e bro koduri na chese chim no emre ne chim eti na wa say doctor for papa no na chese won mi akoda no epie na abusua ne kire mo say bra operation no e kwaso no ana wo mo de hye ne sha ase say operation na won mo ye no eye ne ya no na abusua ne susuo say doctor pani a wada ya sabia no ano a wono akasa ne din eda so no a wo ye operation no sadia na operation ne kro no na ka wo mo de wo mo ne se na wo say enka doctor no ebo kire efri Orma aya sabia pankro no na ka wo de ne be pie mo e wo konfo no che aban ya sabia na so doctor ne tena ho kokwasa saa amewura Eugenia ya ene opemfo anko kwa wo so akwa wo afa ne ho afa ne ba no abaye yi anase ewura bayi krana na watina na no se do a operation wonum eyo no no ene wonum so se nam so ekofa sa awre hosam no ebaye oh beautiful woman oh eto ba ya Facebook ne so akoma 87.9 ne mfoni ena eda so yi ebusua ne chem se bra pressure ne kwa wiye no ena wura ne kire mo se wontimi nwusuo wontimi nwonso eto wonu so se a pressure ne ye no anye ye eno ti ena nam so ma sa awre hosam ne briche kesie yi etumi abo ebusua eprempre de wonum sra pa se woni ahwa pomodin so wo man gane mo no wo manya hwehwemo emfamfa wo mo de hye no ewo no enam se wonum ti ase enye ebusuafo ni bi ene akoma kase atwenkomo 10th of March and my sister no okowe na okowo Orma hospital eno no ewotafo enti owo ye wie echi no oda ho 2 days and sana doctor na discharge no. In fact within 2 days no na my sister no ne ho nye kra enti doctor na discharge no kra me ma me na ete ne ho e ma me ye say oh doctor me be ya wo discharge ni dia ase ne ho enhye dan fa no e ma doctor ne ye ne say oh onko na okwa ne ho beto no enti my sister no discharge ni ma me sister ne ba fie for 2 days na oba fie ni na still na emu ya na ye den. In fact oba fie no wantimi kra njunso da na wantimi njunso akra no kra wa wo no kra no wantimi breastfeeding no dey na say when you say sad ne call back to hospital na say treatment bi wo ha yen san fama no dey ne call back to hospital ko da ho ma de eche still na emu ya na ye den dey en say ne sad e be je referral na ye na ko confirm no che nti e bo doctor na ma ne say on my referral letter na fa ne ko confirm no che. In fact ye friend doctor ne friend doctor na ma ambe my referral it na ye say adena aye ni bresem enti nurse no ho na abusua de pressure ko si ne so a nti nurse ni mom and sign referral letter because doctor na mu de wa ma ame my referral letter na say bo hwi di dru konfanoche ne de na say enya mu aye den pa odru konfanoche no fufia antoata 2 days pepepe koda life support for 2 days but and to me anye into 2 days ena owuye so owuye na chi na busua ye se no wo se ehwe adekopoti a etumi ama sister no ewusa ewu etise nti ekoye autopsy report nti report na ba out no echi mu kire busua se doctor na oye me sister ne CS no oye CS no okutwa ne bladder a ye ne dwunso twa na otwa ne dwunso twa ne wiye no ohun ye se otwa into o try so obepam but osako pump fra a different organ I no ne autopsy report ni chi mu a ede ma busua no nti okopam fra different organ no eno na the complications we nyina ba ya e ma me sister no eto anana no wonsie do legend mese kra fem mesi afem ya na se mama wa ha na ye fede ya na ye fede mama ya fede mama akwa ni mu adwuma doctor no wa pon na busuafo no so sen ko ya yem emfonso bi se wodi nkan koda ho ene wa yi na bra na ne ho nye mo se asade na akoto obiem ana wanti wuti ho wo se wo mo yi no sila no omo complain se oba efe ontimi kura emfa nu form akwada no ontimi nwonso mo se asade na akoto no biem se oma mesa referral letter sade yin enti wo so nya mfunso ni bi yesemo o ma nyi se omo kan kura tafo panko na hoso ma minimantem o pa ba sa hospital mi ntini din da Orma kwa me kra ni mantem doctor na ye ne dia no wono na chese wodi sa sebensamfu yo wo ba kwa wa ne dunso twa ye me ho kra femfem me na wonim se ayi wo hwe organs no mu a be ma se no ba bi asabi wonu oba da ohunsuo no be fa ba no enye wo na dunso nso fa ba sana mane de ne tie we nam ha etia de nti na otimi kotwa ba bi a ensuo no ayi ene nti na sa wotie krache na asem no wo mo frɛ doctor ne se nioma nkoye wo mra na wo mo frɛ wa ma no wo mo hwehwɛ no tentem oba no ho
okum obi bato atu Orma ya tim Orma ya tim enti krache no akasa ye no Awuraba Eugenia nunua be ma no chese manim kura nyinya asem na ahomete papa e no de nkyeremo e ma ye na abusua ne de was omo asem no eyetia wonom say womo de wonom akwaye autopsy e mensunsuan so e ba ne kyerese doctor no e na edi wonom awu ate se na so womo pese aban ne bam na hwehwemu foforo etumi ekoso in fact e ba sa no abusua ne breye eti e frɛ doctor no na ese ye ginchiremu de nti a ɛwɔ sɛ basa ti ene doctor ne bon komo no asɛm a doctor ka che abusua ne sɛ ebra na oye CS no anase surgery no na me sister no pre of which any kwan sɛ basa nti abusua de enya de a yete ye ho ase na ye ne nya adwene sa nti de ye hwehwɛ ne sɛ Ghana Medical Association for ebebem ne ye de nan besi form na asotwe bia ɛwɔ sɛ nyema etete sa anase incident esi no ɛwɔ sɛ doctor no enya bia no ɛwɔ sɛ onya na actually no wagya akra a ɔkɔ 3 weeks ɛwɔ hɔ sɛ compensation bi wɔ hɔ ɛwɔ sɛ de ma abusua so a wadaroma Ghana Medical Association ne mpanyimfo aka bi ewom no ɔmo mbrem na yɛnhwɛ na compensation bi ɛwɔ sɛ yɛde ma abusua especially ɛwɔ akra ne hwem no so no wadaroma ɔnhwɛ na ɔmoa na yentumi entu eno so ho anamo amane sa ye pese taking it up to court na se ye de bibia famra kwa so na se mra kwa mu no so ya hwede betumi aye Orma ya timu die aha na ye gya wosoro mpa ye na yese no emfa ye nkonsohwem ye free musuom no Ghana ha na wose ye bo sampa ye ne pa na mse Orma ya timu die eno ano no wedie omo pelo ye bi pa wa ben owo dini anya sa Orma yi wo hye anya sa Orma yi die ye frɛ no kra mfa yi edu baby ebi mu sa ye kra akoma kase ye kra nke ye bo modern senka ye pena no masem atie eso wa mfi ye o mesa referral yi Benedan wa mfi ye Benedan one fear cry and emu oya pa emu oya amanfo faswa ne kukunkum amanfo magu kwa ukwa si wawu awie nti jama ne nka yate we ubie line tumpa so obi anhye na experience adi se be 24 hours ne da so te na emsafo ya brawsam duwa ene da Facebook page no sunu o okokwa kuna to atwene na ne ba no kra waka akiri no okunu ba ne ho dai ye beto so na yakoye nim abasa enti yesem so ye bomade na ye dan akiri edemam sa ye kɔ amanyosemu ne temfo be hye no so anano ana na akufo do Ghana mampani wade State of the Nations address ebetu da sekim ana NDC fo so ebomade se dabi enye oman ye jese ye state ni nie dabi etu oman kasa be the true State of the Nations address omomienu no sa MPP na teso no mbewe a NDC ba be kanta na MPP so na teso omo a no tese wo mo konso no mo ba fom se ya enti opene fanse se do nketi akra koye bi e ma o ke kansen bebrebe ma nanu se no yenso de ho de